enti yɛda so a balana na school no ampanyifo ka ho asɛm na fe ne aba bedru ha aha balana DA na anka omutia yeye a omo teachers bungalow nye kuro bia na wo teachers bungalow kuro bebre ho a akyerɛkyerɛfo osu sɛ omo ni ba bia ombetena enti omo kokra omo enya enije emfantena kuro no nanso we de nko omutia yeye a mpanyimfo timi asi bungalow kama ama omo no na wo machi hai nanso ne atene sɛ teacher ni bia nim omo ma kwan ene school da omo ma kwan ewasanka teachers ewa ha school no nso so ena yehunu enti yenhwɛ chairman aha wadaroma aha na ye teachers bungalow no me pa to adoma aha na ya teacher for 80 it me for teachers be saying at least yeah by 10 teachers omunyina obabi a ombetena me pa cha obia wa ne dan wono nko ne dan ye chimbe ho mo asa haidin eden na omontu kwan na ye hawa yesu ho ano no obebisa me nka me nso mebisa o se de na asi enne ye school da nke wase e ma ewo school mu ho ne kyerɛkyerɛfo a wɔbɛkyerɛ mo ade obia ni ha without any permission ye nim ho hwe di asinti a ama teacher fo ni ha ne ena nya nnenko since ye be school this time me gidi say 3 days epe ena enkwada ne be school mu a empokra no na kyerɛkyerɛfo ni ho a wɔn bɛkyerɛ mo ade nti ade akina wo ka akwala ne to so wɔn ka wɔn ko school a wɔse teacher ni ho okotena ho ayede nti ne saa ne nyina yɛde agye mu teacher ni ho a wɔbɛkyerɛ na ade wo ka wɔn mu bɛtena ha ka nkwada ne nko ana wɔn nko a bɛtena ha saa na obi ni ha wɔn de ntɔkwa saa afɛ de yɛn so awofo no so yagya yɛ kyerɛdie fisɛ teacher ni bie ni ha nti edan no so na yehunu school dan na enne sesei obia antim ana se emu ye empty no chairs no tables bibia nim ena hanso so asanso afu nti aha me bacha high classroom ana okay enti aha ye omo classrooms no baako aha yes omo chess high class 3 wo hwe from ha Mr. Mami focus from ho mami na so de aha asi etutu any the way her condition city na ultimate say minim me sami ha many nka meeting aka se be 1 month 2 months 3 months ni de obi ansi ha aha enti no sa na etie enti aha ti yensan hwe another office na say I had them say omujai ha ba chi wana me boa more than 1 year eburu 1 year until last year ye timamfo no start say de ekoso na enye na e ka mofra ne sen komunya den omumra school but on ba teacher phone ya yen ha ye ni nka we school yi maso no kra no e ko 3 years 4 years ni teachers for no omo post teachers all right but omujo mu pay omunsunsi ha ti ya ha no nsio no ti o teacher ni ma oba na okọ obehwe a ohun se ne pay ya do na obefa no waka chom so okwa ba enu ano no omba bi sa wi nsuo no so free ho a ya na kyerɛkyerɛ fo omo ta hwɛ nkania eno nso so esan ye how back a omo digina so ntia omo free krum a eno so kan every say teaching ayi na teaching and learning no akoye technology so was HBB free site but as a phone no e call phone no oni solar planet bia o de charge phone until be charge ajo de kobrim e bia with that moment no say onya bibi na o de kyerem until eza na anika bia anya den ini ho ma omo no mo so atom bag okọ fi say one ne nua wo krom no there so onya no onya saa bi ena incentives bia so ni wa ewo mo teachers no mo ekura say e bia ni nua wo krom or access to light na ase for no ni access no say na say nko yeden oje to bi nwa na oyeden na okọ okay all right yen sanhwe classroom we say we de nkunya wom nanso no aha
asem they say adane mponchibu wohwe ha utimi se mponchi ne nwan na o ma je ha boso the last time I come to school no dey no crap okay 20th January 2025 okay akoda ba kope wow enti situation a ewo ha eno no edna no so de toaso no de eswapa aha na eho no eswapa no eso pada ben chairman eso pa de eko 3 years ni nti abato brem no na MP ba ko bedum ye bo 1 class per way na ya ba 3 classes no na ye den epae na MP ba ko be bo we no so MIN ajade aka no so o me ba o classrooms no sen na so pae 4 ena obo ba ko ena obo ba ko ena ojade aka no ni nchen na nso ana asesen eto ande yenim se ne botom na nso se bia de ono nso da ho de betimi na waye de a intimi enkyere okay inti se nkoda no kra ba sa dan bi no oto aso de omuntimi nkom school omuntimi ntena mo nko school ese ewia no ntino na je se bia omo keka nkwala no ye den ebom se class 1 class 2 no ma koma bom class back class 3 class 4 no ma koma bom se sa no mo ye na omo so teachers no kra ndamba bio inti higher Balana DA Basic School situation no say na sitie enwura na ajeha afa classroom no de baby apa baby nso de dan enchansen eboso kama na nso no nkwada no emma school ni nyina ne se omo teachers edwane afrikro yimu esan se onyansuo nom ena onya enyina mahoden so emfa eni dwuma bia eso mudi intama ha setena no sede emu edin ema omanfom tikro imu no saa na kyerkyerefo nso no emu edin ma omo nti omo ba omo ntumi entena we ni ne ekoso Balana kroimu a ewo nsuta kwaman beposo constituency okay nti mensaka assembly member owo electoral area ha honorable electoral area and din the same blame electoral area okay blame Balana okay so kwa malu nya aka mo okay electoral area yo udin the same e frame honorable set da pa no mde dodo didi mie no general honorable general ene na ewa ha general we dey want man general o area ha Lura say enunti na ama menu ahia yibedi nkomo yi okay yo bo ya na de tie ne say ate ya na na hoden antuni wura nti na ama ohu de ohu yo de kwaso kroimu nie meme de we ni breeding kan ama ba ha wonso de we assemblyman de minim say waba kwa nti wonim sem abeto wona ase anamo ben na wo ye assembly member otu afa ho ede na assembly no enso to afa ayafa ho yesu na asem yen sha say wo school na asem okay medu ase pa ne empanimfo ni odi nkomo oba na nyina na edamanim bana de meka say aha kra na mete okay mabusua nti eka wo mo a akame na ye tai ni empanimfo we a mo ni me kenye se empanimfo ni mu ho asem empanimfo ni mu ho asem pa me ankasa metu na mo meka banana asem sanse banana fo na esoma me me konso enkomo a media nso me ma banana empanimfo nso ete emoa ene modem a me bofa kuri hu na ebam di ka bukyire wo se ate na ho adi ni ruanti na amana du de aduri me kase school dai eso pae no ache na obi kase MP obi sa unit committee chairman ya mene no ne di hu komo etu anamo ama DC ebeye kakre ya wo kan ho asemi de boaye na ho odin siye no na adwim no opesen ka community no moa na ohwa ya ha ye adwumadi ebey eden na ebetimaye ye kwan nye enso kwa obanu de akofuma kwa adwuma kwa no anya income bi no ewei a ebetimi di ahoden aye school da kakarkawe nti anamo de ye tubi pa na mpanimfo no mom na omomoa community no ene minute committee members ene member assembly man eye mpanimfo no e da omanim DC ba hakramenka se
abaka be say bosome baako am ya to abakora mpu no enam abato ndi DC yankasa oba ha nti de kanya DC onimu pa. Okay. The ama school no egu anase egu yinim se eyensuo teach you na arawosema yabehu ha no ha adwen papa aden honorable aden nipa essence of from say na omo de omdwuma miwura enana banana form pen for di ka kire wo no ye no free e be kwa kire o pipe a eye MP alibigo kuruma se obama banana for ensuo edan me ankasa me di akire enam se nsuo hu hia banana for ntino ka no kwa nya di o ma adwuma na kwashi aka no kakra akra ko meze de pipes ni nyina ebegu kuri mu up to now nsuo no entime amaso said ya wuka ne se wanum nsuo ya eden no obeye ana ye kan nsuo so be kobrem kwa kwase nsuo firi ya kobrem nkwansi nan enti se nyankopon adoma boa na se nsuo ensoro abegu efom na aya techa banana ene me ankasa kwa mdire me ba no bi na menom boss wanum a eden na abaye nsuo nso na eye enkwa enti banana fom pen fast na o maka che no eye ne kure ensu tade e da kwa mu yi eno na banana fo o mo sa eno mom ko mo de nyame asese ensu ato amaye eno na banana fo no ya tu ho na mo so pa na ya na akwa se abai beko na abai aba enti sabre no enam se DC manti we american eni na wotwe na wind committee chairman eni mpanfo titiru ba menchai eye yensu eni yesukusam mesu dem nim bia no badi ho nkomo 3 days ni na me electricity for wo banana ni abodwa ana ye NDC chairman efre me a omo ye madansefo na obusa me sukuu dai eho asem ama dem nim bia nso maka kire chairman because of DC emanti yetu ho na mo pa na yenyamwa na nya banana hakura nso so nko enya banana hanko ofuri afram so ana afrin su tabedu bremu se ye wo ye nkurase no ye wa ho kire mpa menya assembly ma bia memre meka makama no atum na nso so dem di kaka kire no obatwa na mpanfo amoa ahwa kura mpanya banana fo na domia nka unya no nyam abra we assembly member in feeling otwe ne atwam no hone na ye mo MC ana DC na ye kodua ana ne mra ne de oposo cancel kodua ade dodo di nino ani oposo cancel kodua na eden ne si enti a situation be ti say wantimi antu ho anamo ade na ne hia no na mintimin kana adwen pi ana me ka kire wo se ye nyina bodwa wo birem ana wind committee chairman eka ho e wo sukusem yi ho sabre na skumpanfo nya aba director tunipa ma omo bai am ye die suku isem ye kire omo em omo tumpanfo kwa ba ha behwe suku da ya ne enim se enkom ba ye hu dwuma di bia maye up to now ebesine omo amua hwe obokọ banana busua e ma no bi ka se obi nyim owo a moto ni ade enya no nkwa mpo mi akase mandim no oba pimfo owo bi kura ye kan nya nyame aya na do na owo nta oba no atam moto so etimpanfo timi wurawuram twitwa enua omfre bibi mo friend say twimu omo ye de so ano apakai ye timi twitwa enua wuram because nipa no onyem owo wodne tamoto so enye yie oso ano enye yie we bibi enye nti apakai mu na mema so ano moya na say stretcher no sa na oba pemfo no dai ya na wi ahye no sa nti nyame ama obefra akodu blem kwa no na banana ni ba team ni wo mi wo problem pa ewo blem ani ni nkurase ye senya dokura na mpanfu adom ya nka menyi obi metima baba na kurase o monto wa mama nkombatunum o munnim de mitimi yo na o mu akasa hu se metwea ema ni e kan health center na wasem na e blem no na se mi committee na no mo ka blem ye doctors na o ho no de sese omu ye bia omu bomodi ye miwura obaja di se free nonson kopum sa de betie obako na obi dawusu na doctor oye adwuma no na wasofun sei fon te se de kura mi na tuana no na ode aye nipa hoyale ne ho adwuma na kaniani ho mo ba fe na mo hu sa se post bi ana hunu ebe busumi me na ebeto aba e na wo ba so mba me light ene so wo mugusu ya no kura mpo
yenya nwie ye de mintimi nkan fa mensa ensimepo etu bako health center ho no na opemfo wo ya yiri no wo na fun esi doctor ni no anu fi no so no wo de ji wo ba no wo no awo na wo hwa emu ya pa emu ya etimi mo gire omumu because me kasi mani fredi kwa no opemso aye mu radio ni mu TV stations mu babrem bi ma enam nsaso ma yenya school dai nam mo nsaso ni yenya school dai e wobrem ho esi a me mo kwa mechem timi ogide se na mo aba he de me ankasa no matu ohu me kase mo aba he mani nyi ya na me boa sanse opemso de mo se ya mo yo etimasira mo yesi abaka amade ache na se ne ebe na abose ba mo japa yenti mo kwenu so na mo di ebi aka ho na ayede se ne ebe ya banana biram ni nkurase hwekwai ofro ka free suta bedur biram a mete se me no kase me fro ka free suta bedur biram bedur banana bi ade cha na me yade sanse wote ka mu na wo ba kese asere wo sa panugo no na mo hunu hwe nsusu o enya mbre na animu anka mene mo ade moto beko afram so mo ho obusa mpanfo mo di ma dance a menya mre sa me ka se me bridge bi saye o kwasem ho said da pan kwa ne mfe no me bridge se me no kam ensuta no man poni nkura kasem nya me light no me bosso na amode no enim nsem okọ afram sisesi a me no kan sensu ayira uju ho no ma oba obo naked afram no dam no ma ben sa no ensu ayire bo fa cho ma oba besi a wo kunu na wabo naked ensu de da na no saa no de atwanzu ansa na okoforo ka enti ye wo ho hia mu pa ya tu abanso pa banana for ka so mom to aba be 1000 om kan no om no I say om hu mu sa no abobo ombo nipa wo banana ha no ya buru 1000 nipa wo brem de ekọ be 3000 enye kuro koto se de mo atedi no enso ye wo ahohiahim ndi mo da o ma memfa mu mre pi no se da be ya mbokọ na mode mpanfuo bekasa na omo obie adomfo atitiru ebeboa birim ene ne nkurase ne enso afa yente mapa afra medamasi pi eye me honorable set da pade general. Okay. Honorable general asem no awre ho but obeka no waka no sen ani enyan se enemri ya se bi ni passe anase ye kan se water is life insuo eyenkwa sa na ye kan no ye say education is the backbone of the nation sa na ye kan no nanso no ase kroyimu de obaha situation no entisa omode no adane ontimi nyina so nka no pin se ensuo eyenkwa ifrese ensuo na eyenkwa no nibi na wano manyankwa sebi ne omo efa ede omo niema no sebi o hwe ne abeka se bia mano sisiro na so beka se abodam sem sebi wo modam wadwene mu eda ho se me ne mienu nyina nanso ne ote ho no wamfa enyeyi free ha elko brim ho no mpanyimfo sequence ni 9 into kwa aba no kwansi ni nwotwe eno kra no fa form na akwa aba dodo sen na betimi akọ na odi aba beye odwuma azese wode ye inti de on betimi aya ena omo eye no eno ntine yesre se mpanyimfo mrem honorable Adelaide Ntim ya ejewa a oye on MP se de oni MC na DC eno ntiwa na asondewe eba beda so yesre se obetu ho anamo na ni manimu ya anya hwe kora nsuo no de se ni manimu ye no oba omanfo mwa na balanafo enya nsupa na omonso atumi edibia de omdwuma na aboa emomasetem ne makoyi eno nti omusuku agu akyerkyerefo nyina adwane school for yi oba kyerkyere ni bia ni ha eno nti ba no omba intama hankwadazo so omo ya school dropout omo betimi anante akọ 8 miles in a day akọ brimuno de omutimi kododo se ne betimi akọ enu nti won dachi enso so akọ ye bibie wo ho ano edin enu nti yesre se empanyufo mrem
na omunye ho bibi se be ya kyerɛkyerɛfoɔ no bɛsan so aba na nkwadaa nketewa ɔmunim hwee na wɔn daakye wɔnim de besi wɔn yɛntumi ɛnhyɛ ne yie ma wɔn na school no ɔmo nso ntumi nkɔbi na wɔgyina so ɛde abɔ wɔn bra ne yɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ balana a ɛwɔ Brim electoral area Nsuta Kwama Bipose constituency in the Ashanti region no ɛna yɛtwa mfoni ɛde akyerɛ wɔn medin ɛde Kwabena Kyerematin Ado.